Mepɛ sɛ wonya this calculation ɛyɛ adeɛ sisi a. Chairman Kwasi Nti yɛ former chairman ɛde ma Fomena. Bɛrima, good morning. Good morning, Kofi. Na biribi abɔkɔ deɛ? Ɔbɔ adada wɔ ma biribiara bɔkɔ. Good. Abɛyi Fomenafoɔ mo results wobɛka sɛ Kennedy impact was so so great in one in the region constituency a ɛmaa Kennedy vote paa dodoɔ no nso efiri hɔ bi. Kennedy etwa Dr. Bawumia more than 100 votes. Ɛyɛ ɔnwanwa? Oo, ɛnyɛ me nwanwa. Deɛ nti a ɛnyɛ me nwanwa sɛ wɔsi Assin ne Adanse no, wɔn wɔ position bi a ɛyɛ ayadeɛ baako. Wɔn sɛ wofiri pra so a no wɔasi Assin. Deɛ nti a tam biara na first no yɛto aba a, John Boadu sɛ ɔyɛ tena abo ase na Adanse nyinaa six constituency no yɛde vote ma no n'ano na yɛ yɛamfa ama no bio. Na Fomena no, ɛyɛ Wontumi results na ne nsa kan no, ɛnyɛ Bawumia. Ah, Wontumi result na ne nsa kan yɛ? Na ɛnyɛ Bawumia. Adɛn? Sɛ Fomena yɛn to aba, Fomena police station yɛn to aba, ɛyɛ region minister Okofu Wontumi ɛna di sogyafoɔ ne apolisifoɔ bɛyɛ handpicking sɛ yɛde constituency na ma independent ni no because of parliament deɛ ayɛ no, ɛna independent ni direct nipa a wɔn pɛ. Nti ehyia wɔ abɔnten o, sɛ ɔyɛ NDC o, ɔyɛ CPP o, na wapagya wɔn nsa ne yasɔ ohin. Constituency yɛanto aba, ɛwɔ court de si yɛ o ti ase. Nti nye Bawumia ɛ ɛ ɛ ɛ results na ɛbaa yɛn, ɛyɛ Wontumi results. So party no wei ɛkyerɛw sɛ Fomena there is problem o ti ase. Fomena there is problem. Wotumi kɔ constituency treasurer, ɔyɛ NDC ward chairperson ɛwɔ Broni kurom. Ah, you don't mean it. Mi na mi ka kyerɛw. Chairman Kwasi Nti. Mi na mi ka kyerɛw. Fomena constituency. Fomena NPP treasurer. NPP treasurer. Ɔyɛ NDC ward chairperson. Mi na mi ka kyerɛw. Secretary. Ah, kyɛm. Mi sɛ nneɛma tantantantan na ɛwɔ fam na hɔ. Polling station, almost 55% ɛyɛ NDC ward executives a wɔn. Fomena constituency polling station, almost 51% ɛyɛ NDC foɔ. NDC ward executive, wɔn a independent ni fi sɛ wɔn bu ano no, wɔn bu ano no ɛwɔ from NDC mu no, wɔn na ɔde wɔn yɛ executives no. Okɔ abɔn na wɔn de to na wɔn wɔ foforɔ no, NPP foɔ na ɛwɔ biribi te sɛ dompa ase anam nako sɛ wɔbɛkari a, aberanteɛ bi sɔre a ɔno na de independent ne baeɛ, yɛfrɛ no sɛsi adeɛ yɛntumi mmɔ ne dinweɛ. Ɔne ne dompa ase akonnwa kɛseɛ no abusua panyin, ɔno akora na yɛ ɔboase kɔmpa ɛhene, ɔno na sɔre gyina yɛ wɔyɛ makora sɛsi adeɛ mi wura no, ɔyɛ makora ɛna ɔsɔre gyina yɛ, ɛna awo sɛ problem bi aba sɛ ɔkɔdi akonnwa ne nkɔɔfoɔ a ɔmo fi sɛ ɔmo yɛ NPP foɔ na ɔmo wɔ abɔ no mu nyina, papa no yi firim asa akɔfa NDC foɔ no abɛgu. Nti ɔmo deɛ ɔmo nim sɛ ɔmo kɔto aba, ɔmo kɔɔ yɛ abɔ no ɛbaeɛ no, ɔmo di afirim so. Nti wotumi nneɛma basabasa ɔyɛ ne fam na no ɛno no so results na ba na ɛnyɛ Bawumia results. Hey, but this is interesting. Yes, mímí ka asɛm a mɛnkɔ bisa obi a wɔ fam na bisa mi akɔsɛm bi sɛ yɛn nyinaa yɛ nuanom deɛ te hɔ. Politics ne deɛ maa o o, yɛn nyinaa yɛ nuanom, obiara na obi nya aka ɛna yɛte yɛte Adanse, Adanse nɔfoɔ so. DC sɛ ɔne independent ni ɛna ɛkɔba, ɔno na ɛkɔ gyina ɛ moto ma kana ɛ kana ɛyi Kennedy a ɔba abɛpam executive nyinaa firi mu. Ɔno ne campaign message no yɛto aba no, yɛbɔbɔ no ano odwane kɔ Nkran. Ah. Abɛ na wɔn nyinaa o. DC no. DC no o ti aseɛ. Ah, ɛna nipa kakra na ɛwɔ mu no. Fomena DC ɛ ɛ ɛfɛ ne sɛn? Ɛne Kofi Junior. Ah, ɛna wɔsɛ sɛ ɔmo to ma Kennedy ana ɔbɛyɛ dɛ yi? Ɔbɛyɛ bɛpam executive sɛ executive no problem wɔ hɔ. Ah, Basa Kennedy nso na win yɛ. Kennedy ne sɛ o sɛ wɔn no wɔyɛ campaign na anfa. Ɔyɛ ne campaign amfa. Ɔmo asesa constituency executive siesie a na ɔmo sɛ ɔmo yɛ executive na ɔmo no. Wokɔ galamsey picture nkurɔfoɔ adwuma a ɔmo yɛ na ɔmo sesa. Wokyɛ sɛ nti abufuo wɔ amanfoɔ mu wɔ constituency hɔ. So ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ papa. Sɛbi woyɛ executive wɔ apɛ adwuma yɛ. Ɛnyɛ obi adwuma a ɔreyɛ ɛna wayɛ w'adwene sɛ ɛɛ wode wo political power no ɛbɛhurahura wɔn. Yɛn yɛte adanse nɔfo yi sɛbi o community money kakra nkakra na wɔn yɛ didie. So wobɛkɔ ha yɛsɛ chairman no waba hɔ sɛ wɔ ɔmpere ɔgye ne ne percentage nneɛma tantantantantantan. So nti ɛsɛ sɛ party mpanimfoɔ no party no ɛsɛ sɛ gya ma wontumi o na yɛnya aman no o ne mmerɛ no twam ne mmerɛ ɛbɛtwam ɛ ɛnura na mi monitor ɛfɛ nansa ne nɛ ɛwɔ wontumi station so nneɛma a wɔyɛ no so no ɛntan obiara ntumi nka wɔ kurom a aberanteɛ no obiara ntumi monitor no so na biribi a wɔasaseɛ bia wɔ n'awieɛ biribi a wɔasaseɛ bia ɛwɔ n'awieɛ me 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 ɛna egu party no sɛ sɛ wontumi wobɛyɛ dɛ abɛgyina central market abɛyɛ campaign ɔmo nso na kuta party no wobɛyɛ dɛ abɛgyina Kumase abɛyɛ campaign nti woanka bi a na yɛ dɛ me manka bi ɛnna metumi kɔ kɛrɛgye hɔ metumi kɔ media panyin ba onua hɔ wote aseɛ yɛn nyinaa yɛbɔ mpaeɛ sɛ party no bɛnya nkankɔ kɔtena sɛsi na wodi mpanimfoɔ atɛm ɛnyɛ Ɛyɛ Ghana kuma dwuma. Atamfoɔ mmienu ko a wokɔgyina baako akyi ɛgye sɛ wogyina baako akyi a wonya panyin pa MPP Asante Region aberanteɛ no deɛ ayɛ no sɛ ɛyɛ fancy dress anaasɛ ɛyɛ ne galamsey pitch deɛ ɔpɛ na ɔde yɛ obiara ntumi nka no wɔ kurom a obiara ntumi nka sɛ yɛte Kennedy ɔntumi nya 20 10% wɔyɛ saa mpa ɛnna wɔataataa ne sɛ Kennedy ɔyɛ strong person ka bɛtim deɛ fama no ɛnyɛ mo wɔn na mo gyina radio so ɛdi n'asɛm yɛka kyerɛ mo nyae mo nyae na adeɛ no sɛ deɛ kɔ no ɛyɛ mmiɛfoɔ mmienu yɛforo baako mu ma mpanimfoɔ no yɛntena nkyɛn yɛnya wɔn ɔmo kɔ wie a ntɔkwa bɛba ne yɛnyɛ akɔfata wote aseɛ wayɛ saa ɛsɛe party nyankopɔn wɔmfa nkyɛ wontumi monka nkyerɛ no asante mu sɛ wobɛgye di agorɔ no monka nkyerɛ no sɛ nyankopɔn mfa nkyɛ ne da a wode ɔnyɛ mo party nkɔ opposition because wɔnyɛ ne ho sram yɛdeɛ ɛnyɛ bio ti party no tena hɔ nyɛ wura Mahamadu Bawumia bɛgye president a ebi obi deɛ ba anɔpa obi deɛ bɛba wia na deɛ ɔyɛ no deɛ ɔnya na ɛtan ɔka gyina ntɔkɔ wɔ mmarima ni mu o asante kotokɔ if you kill thousand thousand will come.